okayfm 101.7. Tanya dia chebia dwumadia no pa bia ye hye hu nkran yansa ne yato so no enne message amede emma wo no. How ready are you for the process? How ready are you for the process? Say ye see afefoforo mu a obi an wani swade hunu ba bia wogina ene ba bia opese woduru so ate ase ade de wutimi de wano bekan ya ka se wo de wano dɔnwura ebi nwo enti ubetimi aka se afi we de enkwa wieye no na manya 100,000 Ghana cedis e wo account mu afi we enkwa wieye na investment account na edam afi we enkwa wieye na me business na sika bam afi we enkwa wieye na maye a better spouse, a better husband, a better wife na se meye oyire papa meye okunu papa meye ejapa meye enaye eno de wo de wano aka eno ejina ba bia wo gina namom kwan a wo befa so a send swade hunu na wonya na wo beduru ho no me busa wo say, are you ready for the process? When you want jin say okwan esesa wo fa so ansa na send swade hunu no abamu no adwuma na bata ho no wo be ya na eno na enne me ne wo babedi hu nkomo enwo ade achie bia adwumade so na enu amo amutie adwumade frɛ na abrabopa me ne Professor Joseph Osafo a wo ye clinical psychologist wono nso na Department of Psychology wo University of Ghana wono ne opanyipa wo da no me ne twetwe nkomo na wo ma steps bi anamotuo bi esese wutuo ebra wo pese wo achieve wo goal baby a wo de asi woni so a wo pese wo duru ho no wo ma ye futuo ni akwanhye bi na no na enne me de emma wo na wo nso wafa so na wo de aba wo bra enti de bi kan mi busa wo se 2021 enu 31st nyame ma wo nkwa na se 2021 kwa we 31st no a edie na apese wa bra boye woni swade hunu ne sei ehemfa na wugina na ehemfa na wo pese wuduru esese sa bra wubusa ho se ba bia wugina na wo mpe e na apese wo kɔ wani mu ana ifi se obi wo ha ba bia ogina na wo pɛ ne saa sa wo pɛ ne saa dia message we enya ma wo hwe wa bra bo ne wo tebiem ene wo suban ne wo ne ye no se dia wo sitie na wugina ho no a ene se dia wa bra bo ne sitie sa wo pɛ ne saa na sa wo mpe nsesa bia dia ene message we enya ma na mom sa wo percent sesa bi ba wo pese wo free A eko B wo free B eko C dia ene message we eyama wo pa e to pese wo change your current situation e bia wo sika sama to apen e da bia sika ba wo nsam a wo di ne basa e me sa wo de wo ho kɔbɔ namfofo bi namfofo ne sɛ wabrabɔ e to 2021 pa de e wo be free sa namfosɛm no boni ni mu anankwape asi wo twitwa bi e na so pese wo jai sɛ de be ya wo benya healthy body beboa wo why wadwene se wo bebo bre ye wo be exercise ebi se wo hu se wo mpomuden na to apen why wadwene se wo be didi ye wo didi basa wano ha wo tedi konkonsa wo so be se wo firi mu a me busa wo se ba bia wo gina no a wo se wo mpe no why wadwene se wo be se wo firi ho ana ebi se wo bi wo ha ba bia o gina no wo pene sa wo akwasi ade ye wo bra ne ye ne de eja ade kura wo ye den a wo bewu na se wono no wonye na dwene so wo be onsesa bia bebo na brabom sa message we enyama wo pensesa de a ene ehu behia ba bia wo gina no eno eye wo state wo current state ba bia pese wo kono eye wo destination na processes bi wom anamotuo bi wo esese wo tu obetimi abonti de ka memfa ne se why wadwin sa afi wo be exercise wo betinitini wo mpom ekwan ba na wo befa so a wo betimi atinitini wo mpom na wanya ahoden why wadwin sa afi wo besie sika bebre sika ba wo nsam a wo di ne basa enti edie na wo beye na no prof ma yete ase ase esese de bia wonya eniswade hunu na wochi bia wonya eniswade hunu na bosumi bia wonya eniswade hunu fesa wo keka ne nyina abomu a ene ye afe enti na ya sorry edie na wo waye wagye se wo baba beye sika dodo se na apese wo disie na wochene kwa wiye ye sika ba na apese wo de to ho ebia bosumi ne kwa wiye no me de 10 Ghana cedis beto ho me de 100 Ghana cedis beto ho me de 500 Ghana cedis beto ho na kwa ben so na abefa so wo benya sika na sese wo dwendwene ho enye se wo de wano beka keka no nehia na emoma na motu a wo betu no ebre biara efise ade achi ade esa no ye nyini ade achi ade esa no ye si 2021 ni mu ya enne ye January 27 enne ye January 27 enti ye kwa no eti busa ho se ade achi bia no a ede na meye me mani so de hunu ba ko no se me pese afe ne nkwa wieye no na metimi akenkan enwoma aduonu and 24 books eti me se busumi bia na mekenkan enwoma mienu 2 books enti ye share January na se no na me chance me read one book awie second book akakra na mawie enti da bia me ka se enne me read 2 chapters so atias enti me de se mani so saa enti me ye me dwumadi awie pe na mama nwoma no so na ma hwe se 2 chapters na makenkan
enti me ye focus enti emma me ma ho kwan emma bibia and distract me every say manye discipline se man hye me ho so a enya de metimi aduro enti me mani so de hunu a ekuta me 2021 se mekenkan ngoma aduonu 924 books ansa na December 31 2021 na duru no esese ebri biara daku bia anamontu nketenkete na mitu no ena de me beduru ho etisa me fa book ba ko a me hyase daku bia anye bia no 2 chapters de mekenkan eti bosumi ne mpamu no na makan ba ko awie enti bosumi mienu no anasa bosumi ba ko no kwa awie no no makenkan mienu awie mani so de hunu no wonso ne swade hunu ne sei edian na moto na wobetu ne da biara da sara bia betimi aboa wo amanatimi akoyie da kubia sikasa na wode beto se woton mango no ana woton kube no a why wadwen se da kubia wode 5 cedis beto ho ana eti ebia nyame ye wadom abosome no nso no na wanya sei e wo account mu eti nyese yade ya no beka keke emom yesese ye enhyehyeye bia ebetimi aboa ena ba bia wo pese wo fa no wo bia fa ho dada enti ebeya ben nipa na busa se maame business we me pese me bam China ya wukọ me pese me kobi mango ya woton me pese me ton bi banchi ene bayire me pese me kofa bi ba enti ekwan ben ne fa so ayeye no there is nothing new under the sun ben wo bi a woye bi oyebie ana wotu sa na mo no na eni nipa na nkasa na gine ho afutuo na de ne ho akwankyere na wo gine ho akwankyere no ebetimi aboa amanema akoyie ana ade ba ko no sese wo tofom a eya na wasore enti yemfa ne se maye madwin se bosumi bia mekenkan ngoma mienu 2 books na bia enne chapters 2 no mentimi ankan a eno nkyere sese me ma mensa so ka so enne mentimi akenkan enti ade no kra megyae ade achi a esese de mentimi anya no enra no enne mesinkete na mekenkan enti ebia da bia de mepesa me ye no mentimi anya ne saa na enso mesua bibia frim enne me ye madwin se me save 5 cedis mentimi an save ena me de koto credit ana me de to biscuit bi eweye ochina de me ye madwin se me de beto eti se wo tofom a eya na wasore eno ntina me busa wo se ne wodi esi woni so se wo pese wo ye no wan ye wadwin se ekwan a wo befa so a wo bedru ho no that could be a dear obey and obayana. If you are not committed to the process, and ya dear obey drew home, amano etimi aboa. Now, dear midi chaton says, Sinketa or wajinim, say, I've been a dear baba or how baba, a trebia bibi baba say, Baba Chinchan one name. Nasa when this wadi who know what jai at all, Nemom Sinketa say, Mepema comenim, Quapim say, Enquanim dear ebayamedia. Ain't he and me busao say, how ready are you for the process? Adia na wopese wudru ho no wosika na apese wudisie no enamfofo bone na apese wo kyen ho no adwamamo na wopese wujaye no anase namfo bone na apese wo kyen ho no edia na motuo na wutu edia fa ho exercise na wo so wo beye no da biara da edia na wo beye ene dwene ho na etu ho na mo da biara da sa wo hye ase na wasore enkakran ebra wo bɔ mpaye ese nyame ho ahoden no wodi wo bedru wei ena mede ma wo ewo ade achia bi adwumade so ewo okay 101.7 FM so said be ya 2021 enkwa wiye no ye hwe chi a ye ne beje ye beka se mafam meto na mo enne manya hoden ma ye healthy metimi ye exercise no boku no metimi kenkan ye anamfofo bo ne no metimi twen me ho metimi de sikasie etiafe ne kwa wiye na bia manya 10,000 Ghana cedis be on accountum, 5,000 Ghana cedis on accountum, 2,000 Ghana cedis on accountum, 1,000 Ghana cedis on accountum, 500 Ghana cedis on accountum. If it's a debiarada, mituana mon kakra, and a deme ababidruho. 80 how ready are you for the process? And I'm a dear Emma Wowo, Adiachia Bia, Edumedioso. OKFM 101.7.